na awurade asisi oye na do ye hoda. Amen. Ede nyame ase na ene maba mini asam tintin bia ena meka migidi se edisua yesua no kura no akasa kire awie Pa. edisua yesua no akasa kire awie na yeye wa nyina ubusa enipa ba ko pese why na on pese obekọ osura yin mu a minyi ni se ebenya bi Pa. yeye wa nyina yebusa ye ho se why na on pese obekọ osura yin mu on peja ne sa minyi ni se ebenya bi Bienia. ana ebenya bi obi wa han mo on pese obekọ awurade nchen obekọ osura yin mu minyi ni se ebenya bi awurade Yesu na se yebo se ye ma yakoma tutu. Yes. Yenye onyankopon ni na onu Kristo nso yenyini ni tabia pi e woji nyankopon chen te awurade asebo se wokọ na wakosiesie ba bia mayen na ebredu a obeba abefa menu mienu akoni chen amen Amen. oti asempa etiri miensa ejamu yedu enuti ye twa awurade ye twa no ye twen se obeba na obefa minu mienu ede yakọ empabo idie ye ba ye bompa ye de ni ha de odi ban no awurade betie obeya ma wo na oyema okura ye bewu yangu a awurade beba na oba oni padua no bagina he na obekọ eno na no pawo ye me pese me de hye wadwenim na wo bobo ho usiesie hu ye se de tie bia se atamu na nya mampa wo be fra sase ani akọ Yes. na wo kwa wo be kwa ne sei ishaka awurade da Amen. ye mu bebre enya kwanya ye wo no wo beto mame wo beto papa obi po obeto ne nana obi sukra beto ne nana emame. Hallelujah. Amen. Me say me tiri yeye. Me beto me mame. Ni mame. Hallelujah. Me beto me mame. Ena me beto me mame e mame. Ena me beto me mame e mame. Hallelujah. Na arawo sam ni say me mame mo me beto o mo no mo ye miensa. Sesi ame no mo kase o mo nyina. O mo ko omunyina omukọ na semi maame mukọ dia na che semi nana no maame beto omuso omunyina eden omukọ Yes. mi nana maame ewu enipa du emma 5 emma 5 ba ko pe na maame to no eye mi nana num e ka mi nana nuanom emma enum ni de me beto omunyina emma 9 no me beto omunyina omunyina akọ mi maame mu a me beto omu so omunyina ekọ na omukọ no omukọ hen ebra bi bedu a misuma den mekọ na mekọ a hen na mekọ saka awurade da Amen. enu ti ye mo obo ehu ye Yes. ye siesie ehu ye se obreso na me breso a ye kwa awurade nchen Paul say ye ti ase o yehu o ye awurade dia. Amen. Amen. Obi Bible kikai Matthew 13 verse number 10. verse 10 Ati finchire ne se beni ngina ye. ko Na asuafo ne ba ne nche beka hye ne se. Aden na wokasa kire won bebu mu. ko E na obu ase won se. Mo de wodi amamo se mu hu na osoro aheni mu ahuntasem no. Amen. Amen. Awurade Yesu bae no na ode bebuo na ekasa e kire titi asofo falasifo ene na suafo no obu omo be na ode be na ekasa kire omo Nokasem. ene suafo no ba Yesu nche ofie Beka hye ne se. ene omo bebu se Awurade Yesu se Aden na wokasa kire won. Aden ti na wokasa kire omo a o ka na mebuom Na Yesu bu ase won se. ena Yesu Kristo bua eka kire asuafo no se Mo de wodi amamo se mu hu na osoro aheni mu ahuntasem no. Mudie Musa kasane nso. Yes. Mudie. Odi amamu se. Mu hu na osoro aheni mu ahintasem. Mu
osoro ahini no mu ahintasem. Amen. Amen. Ne se wo awurade dia mawo se hunu ahini no se de beye kwan abefa so ebeba ekwan abeboabo ho kwan abefa so abekom de wo ye hu awurade ba beko awurade ba beko awurade Yesu ne kakasa we ene che na suamfo ne se mu de odi amamu se mu hunu osoro ahini no mu ahintasem na won de na enipa aka ne de wan fa ma won. Amen. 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 Na chese nye nipa nyina no so eni no mbere omo beko we wadwe se obaba obra te se obi a honya na dwe se obekọ awurade nchen a awurade ba uso nkobi na wodie odi amaw se osoro eni no ayepemu akono hunu se de ne kotie kwan abefa so abekọ Yes. se de ahini ene tie Yes. iseka awurade da. Amen. Verse 24. Verse number 24. Ko Was a you ni wula hope. koso No bu on befo fro se. Osoro ahini ni tse onipa bi a. Ogu aba wo na afu mu. eti awurade no mo kasa no e na osabu be ebebu. Yes. E na oka kire asuafo ne se Osoro ahini ni tse. osoro ini no minu mienu yepemu akono ti se Onipa bi ogu aba onipa wo bi na a afu mu. ofiadi na okogu aba wo na fom. Yes. Ko Na nipa da na no. okogu aba ni wie no oba fie Ne tamfo begu wura foforo. yemfa ne se okodu aburo ana emu eyaba. Yes. E na okogu ye Yes. na ofiri ho na oba fie no na ade san ya enipa dae no Ne tamfo begu awuyo be foforo. e na otamfo nso ekogu awuyo foforo Ewum. ewom. No ofiri hokoi. Amen. Amen. Enti yeti aha no mo se ade sempo Niwe dwampon. Niwe dwampon. ebi se twene ase ebi se new Dwampon. adwampo me fe no yeti new adwampo ha Yes. ye de akiri ye na ya omo krofrom ni de omo hu se body esi oda omo hu se bro si oda du he sere sisi we ya obi ho no mo nim se ya bro. Hallelujah. Amen. Mawra ho sempa ne asem we se me keka Bible na me duru anu ma na me wura ho mre bia na me wo kumo wura so na obi boy pa se ye no ni koko huma no na ye do koko hu no nipa no ba se obehwe no na ye twa koko no mienu ye do no ye twa mienu no se he obi ama bomo pa samu no mi koko huma me koko ni ntia mi bomo pa samu no no mu twagu 2 days ya ko nyina ontu ye ka e no pamo ye free o se mu be twitwa mi koko agudi a ene mo nko o pamo ye ontu ye ka shaka brade da. Amen. Bible say osoro yin ni ti say onipa bi ofri adi na okugu papa e on afuom na obai na obeda na de say no e na otamfo so ko ekogu ewura pani e wa fuonum. Yes. Ti say wan hwe wo ya o new adwampon asafum obi be dada o obi be say wadwen ahini na da wani so no onsanka. Hallelujah. Amen. Kika Bible Verse number 26 no. Osei Was na yi ahahan na so aba no. na bra otamfo no gogu ahaban foforo ana ayuo foforo ewo afuom no. Yi ahaban. Abra start say eso. Ena ewura bone no Ana so da mo eyi adi. ahaban no. Ena ewura bone no ye den. Eda no Edadie. Amen. Amen. Tama na ye ntosi no. Ofa ntosi aba na wakotwa kofie. Kakraka. Na wagu awa sasinum. Yes. Obekọ na wo ankite unim se ye nwura enye nwura entos saka wurade da. Amen. Eyiri hu ne peja no ne ya sese eyi enkura ena bo hu se nwura no na edai entos aba Pa. enti ye fare se onipa na ogogu abapa ona fom no okodi aburo ana otamfo so gogu esre den efram enti ne mienu nyina peja omo no ana esre no eni aburo ni eden edadie. Yes. Fayan say na owura no se we yesre we aburo ko
Wose. Na if you run nkwa ne ba ne che beka kyerɛ. If you run nkwa ne ba, owura ne nche beka kyerɛ ne sɛ. Owura. Enya papa na ugu ye. Enya papa na ugu ye wo fo. Owura boni di efiri he. Na esre no abeka ho no efiri. Na o ka kyerɛ won sɛ. Esre no abeka ho no efiri he. Wa we ya ba yesre. Yes. Me ma we mu ya ma yesre. No kwasem. Hallelujah. Amen. Enya papa na udia ye. Enya bro ana udia no wafom. Na esre efiri. Oh. Efiri. Ko wasi no ka kyerɛ won sɛ. Ana owura ne ka kyerɛ ne nkoa ne sɛ. Otamfo bi na ayɛ saa. Ɛyɛ obonsam. Oh. Ɛyɛ otamfo. Kwasem. Hallelujah. Amen. Ɛma obonsam na ada o. Pa. Ɛma obonsam na ada o. Ɔhun na di shana ɛbaa no. Wan we ya otigirim enso na obonsam dada o. Na obonsam dada o. Yes. Wadun ye so ye girini enso nye girini da. Amen. Amen. Wadun so ye Kristoni nanso unya Kristoni wan ma obonsam ba mu. Wan ma obonsam dada o. Ayo obonsam anna obaye sa. Yes. Ko wasi na nkwa na ka kyerɛ ne sɛ. Ɛna ne nkwa na ka kyerɛ ne sɛ. Ɛne. Wo pɛsɛ yɛ kɔboaboa ano. Wo pɛsɛ yɛ kɔ na kɔ yiyi enwura bɔne ne fimu ana. Ɛna owura ne sɛ. Dabi. Enya. Anya. Waboaboa owura bɔne na no afra. Owura bɔne na no afri nwura papa no wa. Na ayuo ni biafra. Yes. Na matwa biafra. Pa. Ɛno na me ka kyerɛ sɛ bi kotwa obi koko mienu opamo me ɛma sika also de ma me no. Wantua. Hallelujah. Amen. One way ya. Obama bonsama anya mu kwai. Yes. Obama bonsama dada o. Aye. Adwuma wo ye ni nyina aba ye no honam so. Pa. Onya nkotre nim. Awurade ba. Onya so akatua papa. Amen. Amen. Yo tamfo bi na yesa. No kwasem. Anya na mu boaboa enwura papa no anu a. Na mo tu bi aflamu. Papa no bi e den afram. Na de an. Enti mo mane nyina mo munyi. Enkoti twabele no. Enkodu twabere. Twabele no na. Twabere mu no. Meka ma kyerɛ twafo no sɛ. Meka kyerɛ twafo no sɛ. Mo aba owura bɔne na no. Mo aba owura bɔne na no. Na mo nkyekere na afiafi. Na mo nkɔhye. Na ayuo ne deɛ. Mo abo ano. Ekogu ne san so. Amen. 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 Paucho. Awurade baba. Yes. De ba ya abekɔ nyame nkyɛn. Hwɛ wakɔ yie. Nakɔsɛm. Hwɛ wabrabɔ yie. Pa. Na awurade ba wo bɛfaw. Ɛde wakɔ ne nkyɛn. Yes. Shanka ni dinda. Amen. Eba mo kyɛw. Mama yɛ ntena nom sɛ yɛ Kristofoɔ, yɛ Kristofoɔ. Na yɛ mfiri afutu a yɛ de ma yɛn ɛwɔ ha n'akyi ɛnkɔyɛ ade a ɛntene. Bible sɛ ɛbasa na yɛyɛ ewura bɔne. Twabere mu no. Otwafoɔ no ba. Yes. Wo deɛ me deɛ manya ade atinti no owura no bɛbɔ mo ano na odi gya ɛdan ahye. Yes. Mempɛ sɛ wobɛtena asafo mu wobɛtena asafo awom na wayɛ asafo no mu adwuma na awura no bɛba bɛhyew na owura no bɛka kyerɛ sɛ firi me so kɔ hyɛnka awurade daa. Amen. Verse 36. Verse number 36. Kɔ. Wɔse ayuo ni wura wo bɛ na se kyerɛ. Kɔso. Na ogya nkrɔfo kokoo no kwan no. Ogya nkrɔfo kokoo no kwan sɛ ɔmo nkɔ ɔmo fie no. Ɔbɛ fie. Awurade bɛ fie. Na suafo ne ba nkyɛ bɛka kyerɛ sɛ. Suafo no ba ne nkyɛ bɛka kyerɛ sɛ. Kyerɛ yɛfuo ni wura bɔne no bɛ na se. Afuo mu wura bɔne no ɛbɛ na obu yɛ no kyerɛ yaseɛ. Na obu ase wɔn se. Ɛna Awurade bu ase wɔn sɛ. De ogu abapa no. De ogu abapa no. Ɔno ne onipa no. Amen. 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 O pɛ sɛ ɔyɛ onipa ba no ɛba yabapa. Yes. Yabapa. Awurade Yesu sɛ de ogu abapapa no. Ɔno ne onipa ba no. Ɔno ne onipa ba no. Eti sɛ na onipa ba no na afrɛ onipa ba no na asom no dia yabapa. Yes. Kɔ. Wɔsi na afuo ne wiase. Afuo ne wiase. Ewiase da okakraka. Yes. Germany, Canada, Australia, babia eka ho. Eni ewiase Ghana ka ho. Kɔ. Wɔsi na abapa ne ahenie ne ma. Abapapa no ne ahenie ne ma. Yes. Eje na me pese wo ya ahenie ne ba. Me pese wo ya ahenie ne ba. Ye be ya awurade ba. Obekwa awurade nkyɛn. Yes. Abapapa no. Eni ahenie ne ma. Eni ahenie ne ma. Ne wura ne abɔnefo ma. Wura no ne abɔnefo ne ma. Yes. Abɔnefo ne ma. Eti owura na ɔtamfo ko gu fra mu no ɛyɛ abɔnefo ne ba. Yes. Me pese wo ba yɛ abɔnefo ne ba. Nokɔsɛm. Me pese wo yɛ wura papa. Amen. Ahenie ne ba. Ye be ya awurade baba.
ubenya ne chako. Amen. Amen. Ko wasi no tamfo ogu ye no ne obonsam. Otamfo a ogu ye no ene obonsam. Yes. Ajiri foto nu bi se wa mama de so ye du obonsam. Yes. Anami wa. Aye. Samuni muto wa mama de so ye du. Aye. Say obonsam dada ye sa. Minu asore no oka. Say nipa nyina ya kokofo nko a. Kokon kwa. Ebane say. Yes we yeti. Black is the beauty. Black is beauty. And just say ye black na ye woman yempe o. Yempe. Enyima ye nyina e kire say ye tue ho fra hini no, ye tue ho fra hini no. Na be de rabo ko nyame nkyai. Bonsampa ma jutufoi. Yanyuma kanetiti ye kwa senka yetu nyina sese ye jani nyina guo. Ye jani nyina guo. Esansa nyumna yetu no ebo yachi. Yes. Nyumna yetu no enya nyumwa emani pa hoto no ye nyumwa ba na ho kura de eshiso. Wo me dia solo wei o ma dia misuro. Wo ma dia misuro eye o monyumto. Pa. Enyum ne tofo mu a na ho kura de eshiso. Kan ye kwa senka yi ajade woni makumam na wosu woni mudiem. Yes. Na ye ni abre na ye sa. Pa. Krono a wuboyi oni mwakumam. Adwama a wuboyi oni mwakumam. Ajano beba obeba betu. Ni nyina ye nwumu a ekutia ye. Yes. Bible say obonsam na ye. Aye. Obonsam no ko ye okogu wura body from. Otamfo ogu ye no obonsam. Enu ntime nya obonsam ba. Yes. Say de nwumu ne ka no. Say wo ye obonsam ba dia. Aye. Unkwa wura de nchen. Na nwumu no akasa kire say obonsam wo ye hwan ye tie no. Ya ya wo abo a ye kwa wura de nchen. Men tie obonsam. Aye. Na wati me ko nyame nchen. Shaka ni nina. Amen. Kika babo. What's next? Ajade woni makumem. Ajade woni wakumam na mensu woni midie mu bi. Ajade woni makumem. Ajade woni wakumam na mensu woni midie mu bi. Ajade woni makumem. Baba beto. Woni wakumem. Oni wakumem. Oni awudie. Oni wakumem. Oni wakumem. Ronu dudue. Oni wakumem. Baba beto. Oni wakumem. Baba beto. Oni wakumem. Baba beto. Oni wakumem. O Kristo ni. Oni wakumem. Anu awoba. Oni wakumem. Obiara huwo. Oni wakumem. Nyamia huwo. Oni wakumem. Baba beto. Oni wakumem. O Kristo ni. Oni wakumem. Oni wakumem. Nyame baba. Oni wakumem. Baba beto. Oni wakumem. Ajade woni wakumem o na mesu woni midie mu bi. Ajade woni wakumem. Hallelujah. Amen. Say kwa senka na otinyu we. Yes. Na utia
o honum kura na o kon no so wo kwakoye bone if you say awurade ni mu akomam kro no a wo bo atamdidi a wo didi asode a wo ye ni nyina daache awurade beba obeba beto enuti se uti anwuwe ya ema wonye bone amen entende me pesa wo ye ahini ni ba eni ni de dika ma ba meni asem de ni bi ameka de meka ne se de be ya onipadua no a wo de tisi dem ano obre enye kwa u Kristo soma wo som no enye kwa na obetima ko nyame nchen na awurade ba de di akire obaka kire se mo abawa no kwafo wadi kakre hu no kre bese ko awurade jem eno ndi ade ehiame shaka ni dida amen kikababo wasi na twafo ne abofo no enti sede wabo awura na no enti sede obobo awura no wadi oja hye no na wadi oja hye no sa na be ye wiase awie na be ye ewiase awie yes awurade be suma na abofo yes amana be yi hintidua mo samba anyina fratere ne fon na odi oja tuom na sa eja ne de enum da jani num da ja sofi edari ewom enu na wonyame ba edi bebu minu mienu atan amen verse 47 verse number 47 ko wose asehu be koso bio wose hene ntise asewa wode egu apumu bible say biom ahini no minu mienu ye pakono atise asew wode egu apumu ode egu pum na ebuma e na mahodo nyina asew ye de egu nsuom yes hallelujah amen inim say ye nyina ye ni masew net na edi yinam no say ni madekro ye ni madekro bible say ahini na ye pemu akono atise asew wode egu apumu obi a wo kopo so yes anwan ni say ya na watu agu apunum yes na ebuma na mahodo nyina bi awurade excuse asema o kan mu abra ye bona senuam no so de no ahyiafo ne yom adwen so mbekop so peter mo omokoye adwuma saa omanya hwe eduru se ade achi no ena omo yom adwen se omu kofi ena awurade excuse o gina pona no ena onyam omo se yanom mokoye no munya biribia na omo se awurade ya adwuma na dwumu nyina ya kakodo no akoba bi emudo ba bia yesu se ye benya nam ho nanso ya nya bi awurade yesu se ene amomfa sanu ngukodo ni nifa na mo benya bi asuafo ne se yakobunum anadwumu ni nyina ye guasaw ye nya bi ye nya bi na empuya no yi de enam wan ya wo se emfa saw no ehuo nanso wasebiniti omodi asaw no guye no na abuma nam bebre ekire wo se awurade amamu a enyeye obaya adwuma saa enyeye se awurade bamu a ade bia wo ye bia ebesiye hallelujah amen awurade mfa sami so na omo bia adwuma wo ye enyeye amen bia kuma so dia wo de ba ya awurade nyama no amen na ahini no etime anima amen bible say osura ini no tisa sawa odebu apum na ebuma na mahodo nyina bi na yema na yema otweba mpoano obumba na mu nyina bi ye ma me mo amwai bigi se mu bebiri akwahwe pe ko so mo ye mpanifo pa kanene ye ne nana no kwahwe a ye de adwuma ne se o mo kire babi na ye tu netie na ye de si ban ye be ye nsuo no betwa so ni twitwa ne nana no mo ti o mo agum no mo hwe omunya pitira no mo fa nsuo kro no a wo dam o nsuo kro no a apupu o aponchirani wo hallelujah amen bible say osura ini ne ti say asabia wode gu pum ena buma na mu nyina bi na yema ete buma na mu nyina bi dia na chese buma wo yes ebuma bibie hallelujah amen uni ma bibie mama wani de muni ma kro abibie hallelujah amen hey ya bro
Fena go to Chabi be to sa now they are going come. We are off. Men anonymous and and I'm the Omami. As is the penny and no Mary. Body do number and what? What I said, you know you. Nay, you near Billy on to chase sister person. Say about 2 Niawi. Hallelujah. Amen. And let me know about Bobo Niana so that any dinner. We are now not could to Sasia. Now be young quite to move Nanapa and the Quan way. So there were Numa. And there were what we saw Pabia, Sasenibia, Untiminto. Untiminto. Ukoyane. Asa. A second radida. Amen. Bible said, Australian to Sassawa, or the goo a boom, and a boomer namun in Abbey. Nay, mano. And Untimi person named this what you say. Boomer radio boomano. Wom. Upon anyone. Namina rather some so too for say. Pena one. Yes. And now one ya put any. No question. We are pupua. Hey, Obebreu. Koso. Was in a year, mano. Na I am manu. Chibampuano. Owurane asanu eba emponeno. No, tena se boa boa de na. Tena se se oboboa de ye na no. Agukuduo mu. Amen. Amen. Tiasawu ana buma minu mienu. Ene esasa onu mu. Yes. Wan we hu ya. Na mesoma hwem hu ya. Owura ne ba no o tresi se obeyi ya. O yetilapia. No de adan. O de atuna biem. O tam wuriwuri. No de atum. Oyi koto a. O de atum. O de betum. Apupuo. Onfa. Aponchirani. Onfa. Wowo. Onfa. Hallelujah. Amen. Mina ma brother some so etufu say. Ahini na yepe mu akono. Ba umoni say. Ubedi awurade asem so. De be ya owura ne ba no tenase. Say obeye ne celestial. Yenya yeti asafu mu. Yenyina atimi akọ. Menyo ho. Awurade eskiso enam Osuani John so tre enwoma Revelation chapter 22 verse 14. Ke ka kakra bi Revelation chapter 22 verse 14. 22:14. Revelation 22. Verse number 14. Osei. What's it? Inshira ne wona wo horo ontade. Bible say inshira ne wona wo horo wo mo atade. Ne wonya kwan akonkwa. Enya atade o yesami o. Unipadua masam. Na wonya kwan akonkwadua no ho. Akọ enkwadua no ho. Na wafapono na no akokuru. Na wafapono na no akokuru no. Yes. Ko. Na kuro na chiri no. Na kuro na menu mienu yepe mu akono. Kuro na chi. Ena kraman. Ena nipa wo ya kraman. Ena adutufo. Wowo. Enyamanfo. Apochiranifo. Omo timi nya kuro no mu nkọ. Yes. Kuro na chi na kraman. Adutufo. Obi a otu ni nuadu. Enyamanfo. Obi a obodwaman. Ewudifo. Obi a odi ewu. Abosonsonfo. Obi a wo sombosom. Ene wona opa atoro na wodi nyina wo. Udi atoro. Yes. Nkokuro no. Yes. Osu ye Kristo ni. Yemfa nsoma wo na wakoka ne dada. Yemfa nsoma wo na wakoka ne dada. Wo ye otoro awurade ba nkom. Bible say osuro eni na menu mienu yepe mu akono. Etisa sawa ya tuagu apum. Yes. Na abuma na mu nyina bi. Aye. Na owura ne tenase no. Oye na dwe se oye selection. Aye. Oyiyi de ye na no. Agukuduo. No de agukuduo. Na de enye no. Enu ntimi se ofa tilapia. O de betum. Samu ni di. Mabawa. Woni tilapia we. Mo papa ede. Wiwi ayachi na de ayen kwan. Mo de mutiri nye. Mutiri nye. O mutiri nye. Bronya bako na ya da sorry 26. Ye nyina anim se yebeku akokọ. Ye sorry ya me na se dabi. Me mi enko no ko we ni fidie. Okọ ya chinchina osema munku akokọ no. Ampa ye ko ye. Akranche kakra kawi ni titi se michi. Ena obo fidie mu yi. Me na su fidie friend apa obekọ na apa na dwure gu nkranche be se 8. Ye de nwa ye nkwan a yitimi ma nko anwa be 15. Nwa sese nwa we bi kura unim da kro nwa
And why are they young quiet? Men are not to me, mamma, and Kuabia 15. Kwaba Kupena, young Quano, and where goom, unquote to me, do. And now so pen what do at one way about on the best 200 gunners. Ya tamusono ya kwangwanu a ya wia na ya tenase na ya yiyi mu kitwa no na ya tano na ya akase na befie who said the one kitwa befia na cha say ye be ni hu bi na ya adan ye de aba ye de be ya bomu ya fa mafie da ene ti say ya papa mo didie enema ya de mutire mutiri nye aya kuko force ene ena mudi enu ti momo mani mre na mo soma bradi ye madam ne keka obi amoni padua ho da ba bia wi ase aduro no enkoye utwa ni we wachi a eni matantan kwa ti momo ni na ho na mo presa mo beko osra nim enu ne ade ehia ba bia wi ase aduro bibia ni o enanom mo de moni afi o ka fa John chapter 2 na o si etanom mo de munnim de wo free infiase hwaniema wo na enu sori ye na wo ka eniema ye ba tu ye ande wo ho free infiase enani nyina bayira hodo different bayira enebi ni ho ebi wai ebi ni ho oba na nananom mu anu bayira efan ye kokko efan ye fufuo na wanu na de na odia wonu bayire no kura no na etuya apoka mo a na nka ye nu a ye godua ne abo yi mfifi esi apoka ni we ene me baya me du kroma na mu se kokko asbayire omu twetwe bi o na me kokko asbayire ni mi to bi kura se mi kodua manu adi me ko na ma anyi me ho manu a edi ade achiso a ne de no beko tie se force ene mi di kokko asbayire kroma ya na mto mu de mu kiri ye se mo nya bi shaka wrade da amen ene me na mo wrade asam so kasa kire ho se de be ya obeya hini ni ba na owura ne tenase na obeyi mu a agirifo mi se obeyi umu se de onwumfo nane dwete na oyi fi afiri mu no yes awurade se osai ni ne te se asa obi di agu apum na buma na mu nyina bi na eye mma no otweba empoano na tenase boaboa ye na no edi kukudu na de enya no otuguyi amen amen me pesa awurade ba obeka kire se wo onye firimiso wo onka hinima no firimiso ye mo ye homoden ye ti awurade asem ye fa awurade asem nya djuma se de tie bia mama ye twe ho firi wiase ho na bibia ni wiase se de anuanu bu kotasi mebusem tie de sabako no osi oso wa ye enada anwo fa ya wudie yes na oba o ye tipo koso wa we ya obadwiri de o wiase o enso obeja wako onyansani Solomon se why na onim se de obedima de no obeye nyansani ana obeye kwasea de obabra onwa atwe ho manso a de agiato no de obeba no oba beton ana na so ha ho so otwe manso oba ha ho sa atwe manso sa o pre e de ama hwan de obedi wade no why na onim se obeye onyansani ana obeye kwasea wa we de obabra ho sa odi unyansa pre e de ama no oba beton ojapade nyina enti pre se oboko nyamenchai eno ne ade ehia awurade hu yemobo amen awurade hu yemobo amen o ma yitimi nya tilapia riwri mu adwene a pitire owura ne ba na wayiye de aguna dem o de akwa hini ne nchai na omo mbo ye ngura ne de oto o magu ebasa ye bere nyina ayekwa awurade hu yemobo amen awurade hu yemobo amen na dum ti o shire da amen Bon sam kese pa ewa ha. Oh, on sam woni so bon sam kese pa kwaso ade bon sam.